Brasosanguma etosu mienu. Ti aduonunum. Amaziah di mfie aduonunum na obedi hene. Na odi hene mfirihia aduonum krono Jerusalem. Na ne nadin di Yehoadan a ofri Jerusalem. Na oyo de etene Awurade ani so. Nanso enye nakoma payem. Na eba se ahenie no tim no so no. Okunkum ne nko a okum naja ohene no. Na wo ma de wanku won. Se de watwere no mmara no mu. Mose nwoma mu no a Awurade hye se Ejanum nwoma menti na manso mu ejanum nti na onipa no ara bone nti na woma no nwu. Na Amaziah boaboa Yuda no hyiae. Na ode won gyinagyinae. Mpanyin fie so ne mpempem so asafohene ne ohaha so asafohene so. Yuda ne Benjamin nyinaa mu. Na okan won firi won a wadi mfie aduonu ne akire so. Na ohunu won se oye nipa a wayi won mpema hasa wotumi osetuo kura mpia ne achem. Nanso ode dwetikese oha kobo Israel mu nipa mpem ha. Oye merema a otumi won ho pa. Na Nyankopon nipa bi ba ne nchen beka ase, Ohene, ma Israel dom no ne wonko. Na Awurade nni Israel Efrem ma no nyina achi. Nanso se wususu se woya saa na wobenya okono mu ahoden a Onyankopon bema wahwe ase wotamfo anim. Efri se Onyankopon wotumi se oboa ana oma obi hwe ase. Ena Amaziah ka kire Nyankopon nipa no se, na die no onye dwetikese oha me dia ma Israel asafo no. Na Nyankopon nipa no se, Ewo Awurade nsem se obema wo ade pii asene yei. Na Amaziah pai no asafo a ofri Efrem ba ne nchen no mu se, wonkɔ won tenabea. Na won bufu Yuda se, na wode abufuhie sane kɔ won tenabea. Na Amaziah hye ne ho den. Na ode ne dom no kɔ nkyene bonhwa no mu. Na okokum sefo no mu nipa mpem du. Na won mu nipa mpem du nso. Yudafo no fa won nomum anim no. Na wode won kɔ obotan bi atifi. Na ototo won firi obotan no atifi hwehwe fam ma won nyina mu paipai. Na asafo Amaziah ma wosane se one no nkɔ osa no ma kogu Yuda nkuro so. Firi Samaria koduru Bet Horon. Na okunkum won mu nipa mpensa. Na ofum ade bebree fai. Na Amaziah firi Edomfo kum sane baaye no. Odi sefo anyame baaye. Na odi besisi ho fai se anyame. Na okoto won anim. Na ohye aduhwam ma won. Ena Awurade abufuo sori tia Amaziah. Na osuma odiifuo bi ba ne nchen beka kire no se, Adenti na wahwehwe oman bi anyame a wantumi anye won man amfiri won nsem no. Na orekasa kire no no. Oka kire no se, Wase wo hene futufo. Jai. Adenti na wonku wo. Na odiifuo no jai na oka se, Mahunu se Awurade abonitim se obesɛe wo. Efiri se wayo yei na wantie mafutuo no. Ena Yuda hene Amaziah tu agina. Na osuma Israel hene Yoasa, oye Yehoahas ba Yehu ba nchen se, Bra, mayehwe ye ho anim. Na Israel hene Yoas suma ma wokɔ Yuda hene Amaziah nchen se, Nkasedu a wo Lebanon no suma ma wokɔ twiniduro a wo Lebanon no nchen se, Fa obama me banwale. Na wura mu mmoa a wo Lebanon no sene betietia nkasedu ano so. Wo se, hwɛ, wakum Edom, na wakoma ma wo so sɛ worehwehwɛ animunyam. Afei tena wo fie. Adenti na wo ni musuori bedi apreapre na wahwe ase. Wo ni Yuda nyinaa. Na Amaziah ntie. Efiri sɛ Nyankopɔn nsɛm na efiri. Sɛ wode wɔn bɛhyɛ obi nsɛm. Sɛ wahwehwɛ Edom anyame no nti. Na Israel hene Yoas forobae. Na wode bɛbɔ animu. Ono ni Yuda hene Amaziah wo Bet-Semes a eye Yuda dia no. Na Yuda guyi wo Israel nim. Na odwane kɔ won tomadan. Na Yuda hene Amaziah oye Yehoahas ba de. Israel hene Yoas kire no Bet-Semes. Na ode no ba Jerusalem. Na oburi Jerusalem fasuo no firi Efrem pono ho dikosi ntwiaso pono no ho. Basafa ahanan. Na ofa sika ne dwetɛ nyinaa. Ni nwini a ohunu no Nyankopɔn fie Obed Edom nsɛm no nyinaa ne ahemfie akorade no ne nɔnwowafo no nso
na ɔsan kɔɔ Samaria. Na Yuda hene Amaziah ɔyɛ Yoas ba di mfirihyia 15. Israel hene Yoas a ɔyɛ Yehoahaz ba no wu akyi. Na Amaziah ho nsɛm kae. Akan deɛ ne akyire yi deɛ no. Hwɛ, wɔantwerɛ no Yuda ne Israel ahemfo nwoma no mu anaa. Na efiri bere a Amaziah sane firi Awurade akyire no, ɔpam ne tiri so Yerusalem. Na odwane kɔɔ Lakis. Na wɔsoma ma wotii no kɔɔ Lakis kokum no wɔ hɔ. Na wɔsoaa no apɔnkɔ so bae. Na wobesie no n'agyanom nkyɛn Yuda kuro no mu.